Yanko ati wa west mensinimu wa poemantemo na arahuo ye na nanmo akuafo wa mu do koko wa mu koko asase yamtam eka no aduosia 60 enei ahye dwerebe ewo Gyamaase ene akakom ye no wati wa west mensinimu na wohwemu nananmo akuafo yi just wa mu wiase nyina na nei eja to mu ahye ni nyina koko na aso ankafe no obenya ho mfaso no ni nyina ahye yamane boni eye kwasiazo ededi nsem yachi a otoso Penise sade eche ne ate asefofora yechi ubepie mu e wa Akyem Gyamaase a ene dwahwehwe bi ama ne homre so ha nya asefokuma akra koko eka no ene ne mpedifo do moni kankan ahye dwerebe wa ha nya asefokuma akra enam so madom kase ama ne boni kwasiazo bepie mu ha meni ekuafo bedi nkomo ne ne nadmofo so akasa na yahwe se ne eja no esi ase ade afa e wa ha 12:30 no na enya information say eja to small for society and okay things by na kuku fry word ye ni na ahye e be ni penko na ye bobobo hye afo nya condemn enti yesrese abameboa masu yasen ye penka eduma ye wa ha ye kuku afu and so ina akondem enti yesrese abramra ma be so yasen what do you have many acres? Media no be 2 acres. Na ka ho. Na e koko ne dia. Koko nko a. Okay. That's it. Kobodo nkum na enya ne ntie. Se ejato ha. Nti omo frɛ me di meka ba na kyese ye no kre na adofo ye frɛ adofo mo mba so meboa. Nti e ba na kyese eja ne de egua ne gusu a eye dwuma ko. Nti nyapade ye de ase bi pa. Ya me gina me mo ka se mefu be ye sisi kesi de ejato mu ma ni nyina ahye nti hia aban ne moa ene adofo a ebetimi aboa ye ma adwuma ne ebetimi ase ato aso aye foforo ene ye hwehwe itu ana mo ebaye ye baye die na esewani ye nyuma na ye bre ye nsam ye nimfefre ni nyina no eja ahye no kra ye baye no na areho me am gina ha me die 15 acres ka ho started project ni be 10 years ni ekuta workers 7 a yedo mo ye adwuma abusumi bi tuom ka adwuma ni nyina ahye ti e be sra ban se omrem na omihu ekuafo wa aturenche mu atu ommobo Ya te se ejato Akyem Gyamaase ene Akyem akakom e ba ne yate ya naso etunwa na mo ma yentim no akoya assessment aba eno kre ejato etiwa okwa akakom a mfu asai nyane maketwa kufu kese pa ne ntuafo no nyema ebeba bedu be 34 acres asai o Gyamaase na okwa akakom so a kufu asai ono so kwani mu yi pa nso be about 26 acres asai Midin e de kwasiazo media maneboyi efri Akyem Gyamaase e de bre Adom kase